man or money brad ye. Ah, when the bear matia, which like a crabby a buy yenti. A corner. Omanfo free yemra. Omanfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananoma himfo. Nananoma ahima. Nananoma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eye. De eya ayefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahinema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bia wo betu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso enya wo flati oda na baabi e wo no eben abrante e fen se engonganga eben no Ebe ho antena mo so ba gi bi ben me nchen ho a betesa eben no sa uko Guinea ho a no land bi be se 3 acres e wo ho no ono no kuta 70 acres itimi ne bohye e wo ho ade se no ane ese wo hu na to pa ne bi o ma hu bi na bemma afa ma hanan ebinom nyanyam emu ahanan na wafa wo mo emu ahanu aduonu nsia 226 eye ma warefo there's a 226 free mu dia kakra ka no na wo mo ware no so kra na ebinom wo mpana no a wafa wo no ebi ye office ebi ye hotel ebi ye fie ene ade doggy style ne style ahodo wo no nana emfonyi na ba bontena ma se de wo kan ya ye nyina ye hu bi ade na wo ka ade we esefata se be ma wa ye na mu musa di video sisi no wi asade ba bontena menua eye aduru tamwa awo se no kore epie se bo de bia me kan wo se me ka se me susu se bibia ye proof we ebema wo mo a omo ware a omo ni omo kuru mu bibi nti sika nti me pese me nya me hu nti na me ni me kunu tie na me fa me kunu achi abrante no me ma bona baso 100% ne hu antimi ma asem da na menim se saade we we o se otimi nya awoso obi a wo obi yira kwada saade mfonyina babo obetimase e wo se yetimi bona baso emema nyina mo na baso pa na to pato ana se de pato na kokoduro ani nyansa a kura no na me yeso ase sa akwa obetimi sesere ko na nte ebeboa ama wo mo a ema na o mani brade a woni be matia ho kire kakra bi e ba yenti akono se wukunu be ma awu ene wontime ne wonna wo se na dwuma na asai na ene sa ankro sa ko no so obekoso wanya sika kode ya kwan se binum nyanyam na kupon na nanu so boare ma ni nya sika because opna ne se ukọ no ma financial or deputy financial assistant consultant as say so onye ni pakuto basic asem dia ne ho so ofe eti sika obetua na nanu mo pese omudi ni gina ho na emma esua nyansa efiri saade enim eyese wa kuma na nim ase eye me no ka se ba akokra de wa no maduru obewu wa eba social media ni kru ekura phone no e na obi san se wate saade na aba no oka ho no se no me nka ho na ni kru de phone no e de kire no se wa na da fe de na e wo se wowu ma omo mfa ne se eye video keke enye sini eye ade asi na me bompa ye se obaga no de abubo ba no se ha wabaga na abedi 2 weeks e wo Ghana wabesa ba biem am ye se de ye tete ne se me se ebi besi Ghana ha me se ebi besi Ghana ha se wo hwe na se wo ba ma kura so che ni kuru ba ma kura wa hwe nani bre che sa ne ma we nyina no tete no ne ye ware ye wo faba no na sa nsem hunu we na ensi
Lanka otimi to iPhone be 100 million de mo ba na charge obeton be 1 million ama obi di akodi no. Na ma yanka ni obi otwetwa nam. Na yire wo yire betuma boy yire ko ma na okoto na ntwina mo 1 pound. Na ma yanka ni atwa brobo atonso ne nada. Eni nada. Emani bi. So ti ase. Hwe ade na be ma na ye no. Me bom person na no so nkra mo no ho ban. Na nka onye te sa nas. Ontimi nkwa Ghana the whole world. Enkwa yes adwuma we nyina. Na no wo sisi o de betumi aye adwuma we nyina de ho. O ma asem. O de wo hia dura won frɛ me. Ma kire no friend say abe nhini ani susumasa abena onwai na wonsi na wonchim mu nsu na tere kura no benya omo. That's why na wadura wo che de o be man krofo. Betuma ye adwuma be 4 hours. Betumi ni ma tata da be 4 hours. Hey! Abenhini susumasa na de aka. Ebi kanka ho ne mienu nko a. Onsi fa mu waduro mo se abenhini fita na eba na nsu wo. Onwai susumasa na bena ne bi. Onsi onpe hanki na se nwira onfa ngum no enforce nchim. Nsu na beba no nya atreketo akura wo mo 4 hours. Betuma we ma be 30. Why? Ne ma no mani brade. Me so baga na ha. Utimi hu sa kwa we ya wo kwa die. Ni the person masi ba so se ba no. Ba no. Ndi ahihye nkrofo. So de wo support no. Wa ya de ankasa. Ebi no mu ba hye ne se nye fe. Wadi awi akọ. Na asa de fon. Ana wonim de e ma no ya akọ no ase se o man ni ntimi nye ne hwe. Sanka we bibi ati se no no. E ye bo ne fosam. But de ma no akoya a wanya no ho adi e de no kokoto aye gya no ni nyina nsa to ne general akasa. Ene se uye mfonyi na emu bie ni wonu ma otwa ne broni beka say e secret otwa ne sumase e ma na ode camera ni so omunim say ode phone no si wo ba ko say na toilet so doggy pa na ode bọ maame no na obutu de hohoro ye nsa no wo so no e na maame akobutu so no ode chairman ode camera ni so no ohemu ohun enka me akasa me kwa koyi no mpo kemeto nton me ho ne ma nyina de akoyi no asem ye ohipa anso enye sa asem ye mahi menua aye ade a ekoso a ye nuanom ma no ye maame no ye de omudi ye omukunu no eya semu na ka ba wo no ahwe nkwada bedu ba big DNA ba kokora nya ode a na no ma papa ba ko o se ne yire wu kwada miensa na oji anachi wonim de koka na ko ye DNA test ko ye DNA test na nkora ne ba kokora nya ne ba na ye nhwe anase ba Ghana hwe mpanyimfo ye yi omadi ye yi omadi anase se yakunu si ayi nde yo ye ntene nka bi o se hihye na kwa ndem so omra o ba na sika san me ho kra me ton na support ni sika etu support owura na dwumadi odi na emom no se o mo cheke ma na mo ye se ahanan o mfa kwa na mlante na ho so so na wagye nkrofo agapade ma mo di nipa ahanan no o kwa agapade se na o gye ma be ma no wa na mfa na mlante na ho wa na ede ne ba mlante na ho e ma no e ma ahanan no mfa mo mlante na ho so wo no mo nyina da ntwom ntua o mo ntua ne ka na agapade se ante na so na wagye me agapade de ma ma bi na oba wale oba me agapade mfa ma o taaje na antina ho ye ko na wa me no agya me ase ne obesu na awale gya ne na e ba na se kan nyina ne ugya oba no anya kwampa so mo che agapade eye wo Ghana mra no se ma ware me yire abusuafo na hia ye abusuafo na hia ne agi aware ye bibi nti ase a abusua ne betima hia se abusua hia na amaka eye court no de ko o mfa gogu obi ani monyam ngogu obi ani mase emfa nkopagya obi ani monyam o de high pool station o nim se na no me betena ha e be ka kire mo se ante na so de wo so akosumankwa ahene ho se won kosumankwa ahene biem se won kosumankwa ahene biem o wo sa bo ni pedi fufuro din se okọ afiri ye bi ho eti sumankwa ahene asem na wo ka so okọ ante sumankwa ahene na mbeka ye no na afiri na afiri sumankwa ahene ana se afiri de wagya sumankwa ahene okọ na okọ afiri ye ho ana ante na mra bonten o menwen we nso on se obi won ma se de wo kampa abusua na akọje no ene ye nti wo de kọ abusua fie ne asiesie obesisi ensie e wo so de kokọ te de wo ka na nso no ebi ana miniska me de be kọ fofa lawyer but on se ade ba kọ mo ye de boan se o mo boa etimi fa lawyer ma wo na o mo atua ka ne ye di asem de ama wo enu nti na ya ama binum de kọ no obi dan hye ebugui o mo si fie de man obi yare no niska enti sa na ma ni nyina no adan na bla ya omo frɛ no na se no na no ho ba asem TikTok star no na hafufufu ayi bi no me so me refi ni din but wo kan me hu Father Ankra se na ante nam so mo boa nipa ade na time na openti no Ghana no ko ye wa amowa no na asem no ho amede to no so no na boy no me se me hu kura meton no wasi ante na mo se die no mo ko ye na anya boy na ade no mo begu na ni ma se wonde se nyom na egu no omo obi na de ba ye se obi na mo me hwehwɛ mu ana ni DNA test om ko ye eti de oni mi se unya DNA ade ntina o ka chen so no obi awo na se bia brantie na ono ba mo se mo mo ano no
Maamwa no enne na wanya social media content kakra di no. Abrante na ko pen ko pen mo. Ko pen mo keke. Omuma no platform keke. Na won show ne ho keke maamwa no. Maamwa no entina me say omungu obi anim ase dia hype obi nom. So ta ase se ofi se bibi ho na won ti ase na se die na. Se nkofo nsem bebre o mo fa ma omo ka ne fom. Ade na ko ya ne se ye ono se nye ono ano. Mo nkonko fa proof ne ma. E mo nkan wi ase na nim gwase bi ho maguru. Na ade betre fidie so gu na nim ase wie. Uwie akoya o se nyinsa ne kra nye ono a. Enti se empata be na de pata no. Empata be no mo de pata fada ankra. Ha? Ese manfo no mo hwe ne video kura no. O mo hwe be because o nim so wo a wonye. Unwa se be na akwaka ho asem. Enti se nkrofo nsem no mo ka nya mo nya hwehwemu no mo ka. Masa ne ma kwaso antena no, eno na ma vice be rempa wale no. Because first ani ya wale ya ofaba no. Asem ba ye siesie ne fie. Ene de ena wo beje sen, ene awia kete, ena sabi odi usan, ena wo ye style ben, ena wo ye sei. Awia betu okro. Na sabi o, adan so ne mfa so bon so mfa mo wo ko. On dia sante na wotin da. Ene se sa na wo kan de na mo ndo ma son kwan na wadwen wo fom. Enti na make say ene wo mum ni ansa ko mi nya antena. On dia otin bed radio station. Asam ne ba ene wo do be kwakwata. Kura asante hini tim, awia kete na odi usan ne mu mfra die ho ntoma. Kekansem hunu bia na mafam ho adi. Oman Ghana ne ati no. Oman Ghana ne ati kuro nya binu mu dia o. Se no mba dia gashi beba o. So ta se unim se ndema ne bia hyeda. Wode ho ko bata be ma just 6 months pe na me na si dan. Me na ye sei. Na wo ma me no papa na wo na ntima ahwe wa. Obi betena bia 10 years. Dey top money ye sei. Be ma betetiri mo wi de ma hwa. Wo wi a ye se he na wabu ni kwase a. Be ma no momu na ye he Ghana on Nyankopon betua nkrofo bi ka. Enye na ne benya katua. Bosum de ombaka me bom de ombaka so mbewu ntem. Ba Nyankopon wa katua. Wode be ma nkrofo bi wo Ghana ha. Se obi be wo ne ba. Be ma o. Na wa hwe ne be school. Na wakọ ware. Na maame ne de obedie mpo na papa ne obedie mpo. Ehun ma asem. Na oba ne de be ma ne kwa a. Opon be ma ne bro obi ne nyina na ahiegu wante na anim. Na akwati ya jojo be ma ne sa akwala be ma ono ankasa timi bo na konhoma aware ne yire. Na okoduru ante na animu a ya ye ne se twobi enti omo mutente na station so no omo nyina omo wa yire ni kunu ni bia na omo wa yire ni kunu ni bi sa misa ya nkyera na wosore a waka nkrofo nsema ka no woto no ne yire wode ne yire babonte da obi de wo be ko ho bia na me dia obi de me ko ho bia dua me bon Ghana ha no na me obi no betimi ma kwante na because me frame ante na me ma court ante na onya court o se mabu kwase fa me court me to nya me se me ode me kwante na me hwe obusuafo ase because you fan come mre nanim hwe dabi minu ya te Ghana has edin nsem hunu yeso so nsem hunu bi so a obi atiwa no dabi ona antena ayeden antena kasa ho yeden antena de odi ni dwumadi sensentwe se de medical aka no wo de wasem no bade a ye sensentwofo ye te ba bi ne mebu obi apromo se wo na wukunu fa style bai enti be ka tere wo na so de aba na aba na obesi se wukunu kura ya na wofo wachi ofa oto ne mi se omuni ye kwan fa so fa oto enti wotene ba bi anopa wa anko fa wasem anko a ebre ne be so ayede panye program no but wo de bade a ye be bie ni aye enti ye bremu antena Appiah eto dan so mo hwe benefit no omo yare cancer akwada ba kwa tubu dana nya discount tempa na ye na bu ye tempa na jaja omo nya mfa so anko omo nya enti ye musa omo se antena sika no de ye na se bi na se de o cancer enye se brochirefo ya na discover ene YouTube na uni se titiriu no ma fa titiriu de akwa koto titiriu pa ya tunya asem ye hwe se fence sofu ya Mahama kuma ba omye kuma no 1 billion Nyansapo hwe sika omudi wo Nyansapo ho ene omne de ne yire na de wono ba ene omo nka na yire de ba se ti ne yire jimi a station so ajimi ye de program ni ayo de program na ayo anti onyu ni pa ho oh jaja masa ye woni ma bi wo ye woni ma bi wo ya so sa yo eti se me fa ne se eja dam sisi na santena o yire pa eja tomu a se obi kura na ose ho na se bia ye guna ni ma se da obetra so obedum ja no because nipa na ewum nti ade na asem ba munwini se nipa we ya ye na asem ko na mentro ade ba kwa ya na munim ni asem no se nipa ne be kana asem nje se obeka wari o wo mo frɛ ewa akiri asem sei na obi dia beto ye na aso me se ebi wo hokora na ye be frɛ wo frɛ nipa no ma nyom ti show the video nyina wo ho awo abra wadi atum se wo so ba be kyerɛ wadwen na afre dia wo ma video nyu na de ba nipa na obebɔ kwa adu no wo yire na ode wo black power ba na ode wo video aba na me ye adwuma no hwɛ aya na ye kwa hemfie na ye koka asɛm a aya na ye sesa pictures bi kwa hemfie ohini nim nyansanti obohu kwa obafa so obesiesi asɛm obi kura nti
ba asem na me se mo pem krofo ho adidi nti asem ketewa bi na mo show videos na mo yese na dey say job for osi aso papa enye santrafo na enema bi wo ho ekoso Ghana ha me nua etan akasa se nipa no bi dentimi sekere nka nkere o ma etan abusuan ha na edi asem ni si di nyire esi ni asoso ni akọ ya papa panyini be ware na wale na ware na wale atena se ahwe ne yire na nnesa ho kire bi aba no so a na ya tam no e de na kosi antena na obi a wansem fata e bi a wonto protocol ada na what station so dwojo obi a sebe e bi a wokona bro kire kwaso abɔ ne degree papa bi ana wasu nyansa abɔ ne bra bi na obi a kwahwe aba bi to dwojo because of TV station ya ketua sanso de ma ya beto adoto anu sesi a wan toto nso ane ye no de enti de ma na adwuma no ye de no black power entiasi eti mesro ye di senior so ne akọ ya mwapa na da me nam say be chi se ye bu no be yi me ni say de me nu ye nyine be bu papa ye di senior comedy ni abusia pani osu aduom bibi wa na anko ya fache ye da ye srem a enye boa payo se ye benwunu obi etoda adwenkyere obi a kye na adwen no de fa nti enye boa payo momfa nche ye ma munyina mu ene hwa awadi ahene wa kura preko enim sebe odwampupu bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame